Ataju yate dem. Na something man for ya. Na something of and I'm already a money price. Something mine. Then yeah, you can see. Sabri, you mention yeah, you need that. Brand. And then you might be opposite. What can we say? I just see more difference. Mr. So kind wanted. Now I share my friends. And you be a share. When you're running, I put up for you. Yankopa dom na nanu madaro maboko. You know what? Yes. When you assess your cry, if you are not so now what down with Eddie exactly for said the dodo na nimeno. Diani kum nipa die wo bafo kofia duchum. Edum konkori. Ofia. Ko nipa bafo. Ne ya betu dia yi na yi say asante mine ya na asante ma ya wampa amamre ni amane kwa se ya betu bia e sebo e energy enko a kwese no ka bi da amamre ni amane kwa se ya fosu kan wetin yo ene dey e das no ku bia asante mine iwre mfida adenti na iwre mfida ene da we yewura kotokohene ome ate denne ome anigye aba kotokofie ni senti ne se ene da we ebra ye maame ya die nyina ye nana asante hema kokko ne krechi no ekodru ba bi na che ese asante hema da bani ebeyi no asante hema da bani ebeyi no ene da we yewura kotokohene ewura pia ene ome ate denne wayi sante hema na mabonsu de na masante man ai na ye anigye nko a oba manhia hadia se de wa wani si hu no aye anigye ohwe me boso pada anigye ntina de yate asem de ne papa na me mu say sabia sante mo ka amanya amanya kwa so e di wadi e course wa yi na yi so o de na wa hebi osuma o so chamfo yi ka che e di ni course one sana e di na no pay sabia bru ye bedru manhia no ye ba ha na wa ohwe sabia manhia chesem from bia ebo ha na eka bibi kire ya soboa se anigye bi ba ha enti ye hu se sabia bru na asante ma fie na nanum adehye na nanum henfo ne hema o mafa ye kuntunkuni ne ye ba hemfie biti sabia bru sabia son sabia ewuo ba ye botuntum no sa na ye si anamu a ye botuntum enti anopai so ohun tuntum a na edi asie wa ha yewura na asante hema a ene de na esese kotokohene yewura opumso asante man nyina ewura sabia bru oyi ne kire na ode ne mu asante man ti enene hu se ne tuntum ekoso wa kama enti no kwasem ni anopai ebra yewura ofre sabia bru sante hema jase hene na nananum mihu nana kokofu hema mihu bema kenyase mihu kenyase hema mihu nananum nkonson fo sabia bru omu nyina ko hia yewura na sedi amamre ne amane tie no yewura nam amane so da ohima na di kire nananum ansa na omu nyina san be hia nanahima fia ha na bra yewura chiame sabia bru omu de nanahima eba fie na ohwe amamre ne amane sedi esebo ehya na mpintin na wutedi ahi asi ahim a kire se sabia bru asante amamre ne amane ne de yenimode na obi kura baby se oba ni atinu hu yesi yi ohima sabia bru sabia son kotoko hene ono wanya na de se wo ka kire we se ne wo so obeye we a enne obeye obi ani hu asem ka o de kofa hen yewura mo pia ne wo manigi abagana ne asantemamu obrafo de wo sika mu ma anigi enko a na hema waba me fa konyen so na mamo akwaba kwan soronko so sabia buru sabia son asantema nyina ye maame no ya brewa no ya da no nti so aba abrewa ye mo akwa beburu ana mabonsu pia ye
ebesomo said sumo di kanfo no sa na ebesomo mo pia Let say now okay obi an tell me say you want say abetuja say why say we now try if for more and you dance so santi and you my money where you say penis na nkomodie num no so tie me kasa ni a amekire o se yewura kotoko hene yewura otumfo papa nyame oman kwatenten ma yen na nanom so no daye no na sese ne da we ofre sebieburu na nanom no de de na nanom ada na di atudwa enti wada na di awie no sebieburu afre na nhyehyɛ bi edi animu bia no ebetodwa na nanom nyina sebieburu aduru wani enti se hu se de ne na hasi ekoso na obi prati mi obi se na enne na yesi na ahema aya no kura kotoko hene de onkana se munjiro obi se china meye sei adechi ameye sei enne oso obeye sei awaye asumdwe nko anigye nko a ndi se motse na muhu ya sa na tie na so feel say yewura abrafo ya na bibia yewura etasa me bibia me na you ma di abrafo na nkaka we say ma menchiro mpanisem kakra sebieburu sebieson abrafo yene ebo na ahema ho ban yene ete na ahema nchen yene hwe na ahema sebieburu sebieson ewura kotoko hene ode baaye no ode hwe o ma nchen ndi na ahema de abrafo de sebieburu sebieson frama mfa yene nentem senti na hu ye wo na ahema fie na hu ya brebia nso no sa na tie pepepe ehwe funya ho do aba sentati so bana di bi so a wo se anom ye toma de she busu bani kokra obi e boji so obi ani age ache se o se asante di nti o se ye o ga ni ko nko do so obi wa hinsi sa o hinsi la o hinsi a na akoye ma wo asante di ndi abibia obi a di na so special we enya ade a eye sononko eye ade a sebieburu sebieso esese eba na aba hwe mamen kan asem nkyiro yewura sante hene sikadwa kofi ade a obeye bia nti na ne mra na o so ofa ne bum no de akere ni bibia na wo so ade we mu no de kira akowiase ga bia tumia ewo sikadwa mu no sebieburu enya bi ne de nkofo bi di omani huhunu no enti na sekotoko hene yewura opemso yewura so okase ne ade we enye se ya emretia wa bi na afa wiase nyina abonebo tumia sikadwa sebieburu ewo mu no so oka ne ho kakra bi a enya ade edafo enti enne da we no sebieburu sebieson o se ahyase nkomodie mu no na o kan bibi se wante yo ti anso obi fra se bibi se koso no kure anso emretia no nsa wote ye sanetie enti na maye danso e wa amamra ni amanie mu no danso no anu ya mutaka musi danso a nzo ka bibi sanetie o danso sikadwa danso wo akonya bia mu sebieburu sebieson yesi sikadwa the whole Ghana sikadwa wo hefa bia enu nti anu danso wo bibia mu no hwe yewura kotoko hene sebieburu sebieson de oye wo wiase de oye oman asantemam de oye Ghana mamu nyina no asumdue dewura obo eniema pa dewura obo enti esida na sebieburu oyi santehima akoye pinche debi onu na nkasa no oya asumdue hene enti so oya ade a e wo sa asumdue bem
na nipa nyina fa so di hu asomdue no sɛ de esitie na ho asomdue hina sɛ bieburu ɔyɛ na ade na sɛ bieburu sɛ bieson akɔdane piche da ensida ɛno na me hu nsonsoe da nananom ne sɛ biehimfonom bi ntam na yewura opem so sika dwawura asomdue nya kɛse wɔ ne nsɛm da bia ma ɔman Ghana ne asanteman da bia me ka asɛm bi sɛ ewiase bi ɔbɔ asomdue hu dawuro no usia na opɛ kora da fom no ntiatia wo so fisɛ sɛ wo asomdue a menua sɛ biebu sɛ bieso utumi eye de opɛ bia ma ohoto na woni asomdue a sɛ biebu sɛ bieso yɛ de aduane besu anim kora bɛda wate adi utumi ni asomdue ni ho usuro wo sika dan ma na asomdue ni ho a wo bɛda wo di sika na yɛ mpuntudeɛ da bi na mmom sɛ wo asomdue a sɛ bieburu woni de odididi kora wasomdwo utimi dada ho ɛna ɔbɔ ya me wo sika mu na me sa na me dia sɛ yɛ ani gye nko a saa ne ehia sɛ ne ehwehwɛ wɔ Ghana ne asanteman mu na mmom nya pinche ya asomdue hene otumfo ewura mopia dasie buru dasie son so de sante hema abre yɛn obi o go bia no asante no bia go di wa asante sɛ utatie yewura opem so na enum nsɛm a mmere bi wɔka asɛm bi ɔse abrewa ɔtifie na mihyiam na sɛ asɛm bi kyerɛ me so a makɔ abrewa nkyɛn na abrewa kamasomsɛm abrewa yɛ futufoɔ abrewa tu ne mafo na abrewa ka ne nananom boa no santehima de ho Ghana emabawa emayiwa mpanyin nkwadaa nyinaa media no aka wo maboa no no atenetene wo no akyerɛkyerɛ wo ekwampa a wɔso mu fa so na daakye nkyirima no atimi abehunu nim dipa tina hema de ɔwɔ adwuma a ɛsompo na emu odu ɛto de adin a yɛto frɛ mpanimfoɔ ne hefo sɛ bieburu yɛntwa ne hwɛ yɛ fie nketewa mu sɛ wo abusua mu na wo mpanimfoɔ mema mpanimfoɔ ɛwɔ fie a bibia si ato de adin no yɛse yɛ ne mpanimfoɔ ekotu agina yɛka sɛ yɛ ne nkwada ekotu agina endi sɛ wo yɛ ɔhene na wo ne mpanimfoɔ a wo no mbetu agina ɛwɔ nsɛm bi ho a abre bia wo nsɛm totodwa basa so mpanimfoɔ bet sense mpanimfoɔ no bɛtena ntinya kasa bia na ade betu dwa asɛm bi kura wo a ɔhene empie wano sɛ bieburu sɛ bieso empie wano ne mmom esan sɛ wo mpanimfoɔ wɔ ho na bibi ni a ɔmo kyerɛ wo adwene na de yɛ no wo de ato no ti da bia mu anim banyam ɛwɔ badwam abɔnten ɛdɔm mu ɛno na me ehu sɛ ɔhene we de ni mu odu na ayɛ ɔhene na ɔmo ha sɛ bieburu aja sɛ wo ni mpanimfoɔ kura no ɔmo dwene okuro ho enti bibi pie wa no a na ne nam wa so ɔhene nsɛm kae ma ɔmo yɛ ha nsɛm kae bi wɔ aka hwɛ asante deɛ nti ama yɛ mpanimfoɔ ɛyɛ nananom yɛdi buo kɛseɛ ma wɔ mu no sɛ nɛ yewura nananom ɔhene a ɔyɛ asante ni biara sɛ bi obie na no sɛ adeɛ wɔ enya usei a yɛahwɛ sɛ deɛ sitie tumi di akyire nti adekorɔ no yɛyɛ wo nti ɔhene nye bibia na pie wa no kɛkɛ ansa na bibi befi ɔhene no bepie no na ɛyɛ ade a sɛ bieburu ɔda adwene ho no ho sɛ deɛ ɔde ba abɔntene ɛmfa nsuo asobɔne bi ama na mmom ɛde ade papa ɛne bɛba ɛnyɛ ɔhene biara na sɛ bieburu sɛ bieso wɔ sɛ opie abɔntene na wokeka asɛm bi a wopɛ ɛsɛ ma ɔmu yɛ ha ɛno na makɔtɔkɔ hene wɔ danso no Ready, sir. What is the hey, so that's something hwɛ ma menka asɛm bi nkyerɛ wɔ ha bie sɛ bieburu menua yewura kɔtɔkɔ hene yewura ɔpemsoɔ na sɛ etu
on de ahenie no me hu no se ya wu no nyina na de ahenie na wo fi se nimdie a woda na di kire Ghana man ni Asante man no kwasem ni wa me no nwa me no kasa wudi ho adanse na no asem todwa eye ade a ehye nipa nkuran eye ade a ma nipa kokoduro na no asem ntodwa enkofa yo nyini ma tabi ensida odo asomdwie pepepe ye ade na ye a obehu se ye a onko ka se ye z dabi nti sɛdeɛ Asanteman mu yɛn hyehyɛ yɛsitie no saa pɛpɛɛpɛ na yɛwura wɔde ma yɛ Kebusia ne eje ya ba Asanteman bi ɔhene Brown atwetwe nkɔmɔ na yɛdi nkɔmɔ ni die mu a sisi a na hiwa yi ya na ko chi sɛ na bɛnya ma na bi aka bi aka so lesa ɛyɛ ni die de ma Asanteman ni lesa ɛyɛ ni die de ma Asanteman Ghana ma wiase nyinaa bisa Santehima enye ohima bi ase bi oyo ohima ketewa o oye Asante nyina ahima ba bi Asante tikoka bia ye hima no nti ye ni je kese na nyame ya adom a ene pa ena edi anim no wa odu ani behunu bi na atiefo ne ahwefo nso ebeti no mohunu Santehima pia mura mbom ase go mouth yeah and that's you say na no ye koso what dey ya we na we ye say asikai I don't feel sekan no wura no no wow sekan no ni wura no no o min timi wo sekan mu ma no wo sekan mu ma Santehima ani dia ba ye wo awere ho ba ye wo tieni dia ba adentina mde sekan hye me ho o se me wom mo bie ho se yewura waba na wabeduru nso wa wo de kira so wo de kire na emum nya bibia na mekire mu akire wo wati ase wo de kire pa nya bibia na mekire mu akire wo de onim de ye wo mu a onim de nti aye wo ye de kasa wow ye de frey ho se ugina ha na me wo sekan mu na nwia wo teme sekan na se no obeka kire se ne nkofo ni bi wa ha ebre bia nso ne kwan fa so wo okay ti ye wono basa mpempio ba bo sekan kurukura ye nwom ne mom so unsa Santehene ba pe I will say yeah ne ya hyase ne ye wo ye ne ne de communicate when you so man I will say ye de kind of bra ne ye de ne free akomu ba no ekire ye niema hodo bebre ne ne nyina na meda na di akiro ebrepa mu sesese meda na di kire wo a mo ne watiefo nyina ate pia na hima ba me kwan wow mete ne nchen okay me wo ne nchen ye hwe no ye bon ho ban ntinya de e da fom sa also what me unya no agrafo e ka na bo wa obie ni abre sanete obie sanete sa pepepe ni when na sanete no wa possible we pa wa hye na adwuma ase ti ye hwe na kopim se wiase bese wow ye bon ho ban what you say ye bon na hima ho ban kopim se wiase beba na wiye yo me ma watiefo no ahwefo ati ase se ewiase na ye wo no ye de odo ne asomdwie kroye ne ye de tena ewiase yewura Santehene odan odo adi oda asomdwie adi akire wiase Ghana man ne Asanteman nyina me tumi nnuan ma Asanteman nyina afo se
Odo a yewura eda na di no yenhwe ne yensua. Kasa ye kasa tra mpanimfo. Mesrem nuanom se omu ntwam na omumu asomdwie ho dawuro. Kasa de kasa ebetumi atwe onwua bi kura free ne travel bi abawo die mu. Eno na yehia. Asanteman ye wodo. Asanteman ye do nipa nyina. Yenyanyi mu so da. De meka ne se Asante Kotokofie eye obi afie. Se bibi koso necessary oba behwe bia. Bra. Wafu ani behwe bi. Ne hunu de ekọ na kina obi kan bia. Watumi aka bia kire wunua. Ye ji obi a Kotokofie. Timisre omu a ye di bibia hyehye ye tirim se okomanhia abrafo obetwa uti. Okomanhia abrafo beyese no. Amamra ne amania ne de wo na emom ente se de nipa bi ka kire wo mu no wa bra na fo ani behwe bi ugina ha mno ka se obi atwa uti obi aye obi bi tabi na emom amamra ne amania no na ye di so ne aye ama se bi aye fe tina brebia santiman ye koye ni mu no so ati ase timisre fo fidie so me wiase nyina Ghana babia ofidie koka bia mo bia nte se Kotokofie asomdwie ne hia Kotokofie agya hoho nyina obia tumi ba Kotokofie brani bia nu ho betwa uti to mo mfa nhye o mutirim sa na hema wabai ohia obia se bibi ho ne nkoye wonu nwa ntem ohwe na ho nte ho ase a eni no bone fa bedan Kotoko hene fa bedan Kotoko hema achi amefo die omu bia no mu die ebetu yie ama onu nwa ne ntama ya asomdwie enkase me komanhia misuro dabi Kotoko hene ne Kotoko hema o ma bi o mu pna mo bia mo pia I'll catch him. Or can catch him say, can they go ama nipa almost you almost would be before a doctor or one person be doing. As well can say you were something at your brain of self. Only be a pina, no pina, you a year for the cassis here will be a penny to check my car. So, as a kind of beyond the begins now, said we hear you to be a woman, but you were something in the dining. Why am I? That's more kind. no kwasem ni asase ense otie me nkomo na yewura sante hene sikadwa tumi a sabe eburu eta na chi na de ne nam na de ne ko na de ne ba no o ma bibia ye fe o ma bibia ye kama na o ma bibia nso ye de sabe eburu sabe so o hene so peso mu ye duru a asase no mekan o mu be ye du o peso mu ye ha o mu be ye ha na nya sabi obia nso ne ade ne di hene ma ne yeye anase fata no sabi eburu sabi so so ye de hye wo krom ofie akonya da ho a ma wani enna ho ma wani emra ho se da chi akonya to a wo betumi adi bia wo di nkomo anu ahwe ne ye wo ye ne ye du dan suban bi adi anu ahwe ne ye o chena semunti weni afutu a mede ma abusuafo nyina Midas. That's a whole way. Midas. Yeah, you might see it. It's what we have to see. Omu ye nuanom. Omu ye nuanom. Nya busua keke. Omu ye nuanom po. What you say? Omu ye nuanom. Okasa abusua obitinja krontie abusua na se we ye anuanom baako enye nchen oti de meka na se sa na tie omu nua na aba no oti ase omu nua na aba no ento omu ntumi mfirim na ya de akosa omu ho akosi akonya no dabi omu nua po enye nchen
the buy now when having us. These are not almost saa na tie ana mɛkyerɛ sɛ sɛ bie buru sɛ bie so unua ne me nua no na biribi asi na sɛ bie buru me ya mɛkɔ akɔfa abɔnten so ni ama na bɛyɛ me nua no na bɛhwɛ ame ayɛ bibia kama efie ne fie ɔte aseɛ nti saa na tie and yet because when they say come in ɛni gye nko a daseɛ buru daseɛ piafo na ahema kɔ bɛburo ɛni agye sɛ waba yɛbɛsomo pia